Subscribe na hyɛ link no ma afoforɔ nso no bi de na kɛnkyɛre te mo somfo. Mede ade pa papa na mede brom sɛnsɛm bi ebukie wɔ social media na de atea. Ɛde na wiase yɛ agyeɛ. Na siti ne na akyi deɛ ayɛ ayɛ biara efiri abɔkyire ebesi Ghana still na asɛm ne ntwaeɛ. Obebusam sɛ yɛde a Daddy Lumba ɛyere panyini ne Daddy Lumba ɛyere dada. Na yɛka Daddy Lumba ma yɛ ayɛ ayɛ to the sɛ dwa mu sɛ ɛyɛ Priscilla a yɛfrɛ no Ɔdɔ Broni ɔnyɛ wedded wife. Still na maame sɛwa, maame sɛwa mum ɛna ɛyɛ wedded wife. Na ɛfiri sɛ ɛyɛ court baatan bu asɛm no wie no, ɛyɛ videos bi ɛyɛ circulate yie paa. Wotumi sɛ video no ankasa no ɔhye na ɛyɛ maame mama sɛwa e video bi ɔne Daddy Lumba ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo hyehyɛ ho awale a yɛhyɛ ɔmo kawa a wɔasi kiss ho a wɔasisi kiss ɛno a. Na deɛ nka nsuo kura mpo a now ababa bɛsi ne sɛn, ɛyɛ asɛm bi ababa bɛsi me nsa no a kyɛ sɛ obi wɔ internet yi so fo ne internet so ɔka ntam ɛbɔ Otumfoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɔdɔ adabodoburu ɛdɔ rrrr na onim na Priscilla ɛyɛ Ɔdɔ Broni ɛfa ne ho tenten ɛhyɛ atare ɛkɔ gyina mu kɔtɔ ɛyɛ Daddy Lumba ho nneɛma sɛ ɔbɛbɔ ne dawuro ɛwɔ ɛyɛ ɛyɛ n'ase sɛ ɔno ɔware Daddy Lumba. Otumfoɔ ntam kɛseɛ ne ne di ɔmo pu ne ngu hɔnom ɔpaa ɔntra nhwɛ. Afei wɔnwie yɛ ɛyɛ abusuapanin wɔ hɔ anaa ɛneɛ Roman Father wohyɛ hɔ anaa ɔmo nya ɔde akeka wɔn mo. Mempɛ sɛ mɛka no kɛseɛ san sɛ asɛm yi ano ɛyɛ me duru ɛwɔ ma no nti no ma yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video no mbrɛ ɛba yɛbɛtoa so. Abusuafoɔ, ɛyɛ asɛm bi asi, nsɛm bi asi wɔ ntɛntɛafidie no so. Yɛ anya asɛm ketewa, shocking adeɛ bi asi a medwe ho a mente aseɛ fa ɛyɛ Ɔdɔ Buroni ho. Bɛrima obi wɔ Ghana ha a waka Otumfoɔ ntam kɛseɛ saa de agu Ɔdɔ Buroni so sɛ Ɔdɔ Buroni nim no so ɔbɛyɛ kura no bi a stroke nkyɛ no. Ei, asɛm kɛseɛ sei. Abusua, tie, yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm no mmra na asɛ fam na ɛhu so so ehu ehu o, tie. Bese meka me wura yɛwura Asantehene ntam kɛseɛ sɛ wo Priscilla yɛanware wo na wo si yɛware wo na wotɔ adwadeɛ ɛde kɔma yɛ maame Akosua Bempomaa mu sɛ yɛaware wo na ɔmo ngye w'adwadeɛ a, meka yɛwura tam kɛseɛ sɛ wo stroke nyawo. Ei! Stroke nyawo, woka wobɔ mu ase totɔ nneɛma saa ne me wura me ne ne tenaeɛ n'adwadeɛ ni, ɔkɔ a ne mankyes nie, ne deɛ ne sapo nie, odu kwan ne ebusa ne sika a ɔmfa nni adanseɛ saa ne me meware na wo wobie w'ano kasa, stroke nyawo. Ei! Roman Father, woso pie w'ano nante bosom so baabiara a wo stroke nyawo. Roman Father agye ne deɛ o, Roman Father so agye ne deɛ. Wopɛ mu asɛm fa baabia in spiritual, stroke nyawo. Wonim bibi, Reverend, asɛm wei yɛ wɔn si ankasa paa bebree a wonim hɛ wo Roman Father wogyina baabia mpo ɛka sɛ yɛware yɛ Ɔdɔ Buroni a wo stroke nyawo. Wobie w'ano kasa, stroke nyawo. Yɛwura Asantehene obɛdi adeɛ no wamfa ne tɔtorɔtɔ so wate ase. Ahemfo hyiaeɛ ne yɛwura Nana Kwesi Agyema ate ase, wate aseɛ. Ɔno nso di adeɛ yɛ bi. Yɛwura yɛ Nana Afia Kobi ɛka sɛ ne ba no ɔde ne di adeɛ nti na ɔkaa sɛ otie mma asɛm eti yɛ maame ɔno ne nua a ɔde Lumba yɛ ne ba no, ɔse sei na ɔpɛ so yɛ ne nua na mo so mo nte ase a. Priscilla, sɛ wo wode adwadeɛ bi akɔ baabi ɛfa baabiara a wo stroke nya wo ɛno ano no. Ei! Abusua, asɛm no ayɛ kɛse o, ayɛ critical. Asɛm no ayɛ critical. Asɛm no ayɛ critical. Aberanteɛ bi aka Otumfoɔ ntam de agu ne so, Ɔdɔ Buroni ne Roman Father so sɛ wɔn nim na ɔgyina mu sɛ ɔrekɔtotɔ nneɛma abɛyɛ adwadeɛ abɛsie abɛgye sɛ ɔde wo na ɛyɛ yere wɔbɛsie abɛyɛ kunu a stroke nkye no. Roman Father nso so kɔka sɛ yɛware na stroke nya wo. Ei! Asɛm wei deɛ ano ɔden o. Ɛɛ ɛdeɛ yɛhwɛ yɛhwɛ, but mɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ anyɛ anyɛ biara no, Daddy Lumba ne ɛyɛ Ɔdɔ Buroni wɔ mma. Yɛmfa yɛn ani nto ne nkwadaa no na some cases bi wɔ hɔnom a yɛbɛsrɛ monyi mfiri mu mma yɛn. Madawroma. Sɛ ɔbaatan ne nua ne mma bɛde bɛdie. Seesei a bɛrima nni hɔ yi, na sɛ ɔdɔ buroni nso so Nyame amfa fie fofie anto atɛm a ɔdɔ buroni nni hɔ bio a, ma ne si sumina so. Nka sɛ bɛba mu saa. Na biribi akɔto no a, nkwadaa no, hwan na wɔsu akɔkyerɛ wɔn? Busuani koro bɛgye wo ahwɛ nkwadaa no koraa so wɔ problem a, bɛda aboa wo, ɛnkɔsi aga, ɛmmoa wo. Alright, na yɛsɛ akɔhwɛ aba. Priscilla a ɛyɛ ɔdɔ buroni he. Asɛm wei wɔ ho na mempɛ sɛ mɛka bi. But ɛwɔ sɛ meka bi. Mempɛ sɛ mɛka bi no ɛyɛ otumfoɔ ɛtam kɛse a waka no. Mepɛ sɛ Priscilla wode wode bɛbɔ so. Yɛfrɛ biribi sɛ fa bɛwɔ so, fa bɛwɔ so, fa bɛwɔ so. Fa bɛbɔ so na asɛm no nyɛ twɛn. Because asɛm wɔ yɛka no court. Court baatan abu asɛm no. Ɛma yɛyi kɔ ɛyɛ ahemfie. Still na ahemfie ntumi anka deɛ a, na afei mo hyɛ ase abobɔ ada ɛdeɛ ba adeɛ. Mo mma papa yi nkɔda din anaa? Nyame adom a 13 fie a na ɛkɔsie no, ɛyɛ December 13 fie a na ɛkɔsie no. But mo yɛ mo adwene sɛ still na mo pɛ sɛ ade ne bɛkɔda din. Sɛ better court baatan abu asɛm no sɛ ɛyɛ yi maame sɛ wabɛyɛ kuna. Ɔdɔ buroni nso bɛtumi ayɛ kuna. Monyam ade no nyɛ twɛn. Ai. Montwa so ɛsiane sɛ n'ano yi ara na ɛyɛ abusuapanin ne Papa Shee kɔtena internet so ɛyɛ United Showbiz na ntɔkwa a wɔde yɛɛ mu no ampae anka ɛhɔnom hyeeɛ. Enti ɛbɛyɛ a aho munya na abusua no anya ɔmo adeɛ. Meka sɛ aberanteɛ a wɔkasa yi, wobɛkɔm na nyɛ sɛ wɔyɛ busuani wɔ otwam kɛkɛ no ɔka otumfoɔ ntam kɛse. Nka asɛm wei nka wo so sɛ wosɛe no a ɛfa ho bɛn. Wohwɛ mu sɛn maaba. Okura mo so. Ɛnyɛ bɛbu wɔn mama yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu saa. Ɛsɛ otumfoɔ ntam kɛse a wobɔɔ yɛ awie yɛ wosan de ɛyɛ ɔdɔ buroni ebubu gu hɔnom so obubu gu hɔnom a wonim sɛ ne mmɔwerɛ mpo, ne mmɔwerɛ mpo tu a yɛde agya ho. Ɔfa sɛ ne mmɔwerɛ mpo tu a ne tiri nkura mpo ketewa bi twa a yɛde ne gya ho. Adɛn na momma yɛnsua nneɛma bi sɛ ade ne aka ma no asi? Enti sɛ otumfoɔ amo atena ase ama asɛm wɔ esi sɛ obi bɛtumi ayɛ kuna na mmom no kuna no moyɛ no according to, not according from a esi na so bɔ sɛ wobɛka ntam kɛseɛ ebubu onipa no gu hɔnom sɛ meka otumfoɔ ntam kɛseɛ ebubu no gu hɔnom a Roman father ɛnso gye ne deɛ patro nya bi ɔmo aka ho. Mo yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ano sei. Yɛnka sɛ sɔle me so, yɛka sɛ sɔle yɛ so. Nsɛmfua ɛyɛ ɔdɔ buroni ne ɔmo a ɔmaka no hɔnom a na ɛba wo so o, ɛma wo ba nyɛ bi. Mewɔ hɔ nom a ɔyɛ no bi te social media sɛ obi akɔwia akɔte na dɛbɛ ne bɛda Lumba akɔte na ɔmo mapa akyɛw. Me nam yi sɛ dɛ Lumba ehu me na sɛ wafrɛ me sɛ mepɛ wa me nyinaa, ɛsiane sɛ menim sɛ ɔpɛ me nti no ɛna ɔfrɛ me te nyɛ dompe ɛna ɔkɔhyɛ kraman kraman no wɔn na ɔkɔpɛ ne dompe. Nti asɛm wɔ yi aka ama na si ama nyamboa mepa akyɛw ɔda ama 13 December yɛ yɛbɛyɛ na ɛyɛ wɔ ayi Kumase ayi mesɛ mo ma yɛnyɛ na asomdwe mbra. Monyɛ ɔdɔ buroni asɛm ɛma no, monyɛ maame sɛwa nso asɛm ma no, na monyɛ abusua panyin ɛ papa hyɛ abusua no mu nyinara akɔhyɛ brɛmpɔ na mo te sɛ monyɛ wo nyinaa life mɔ na ɔmo nam ɔmo baabi wɔn na ɔmo yɛ ɔmo yɛ. Meka sɛ ebia na ayi nipa kɔ ɔkasa kuro firi ɔkasa firi outside o. Yɛsrɛ mo saa mo ntam kɛsɛ, mo ntam kɛsɛ na mo so da yɛfɛ yɛ saa asɛm no yɛfɛ ni agorɔ sɛ meka otumfoɔ ntam kɛseɛ, meka obi wɔ ntam mepatwe yɛfɛ ni agorɔ ase yɛnyɛ no yɛnka ne basabasa. Madama montwa nyama so ne nyɛ yie na bakɔ no kɔda bɔkɔɔ. Papa no ma na ne onya ne peace of mind, ohia space ahemfo no hia space so ade aseɛ aboafoɔ bi ɛna abom abɔmmɔden ma bɛbi saa pɛpɛ so de na bi ma so ɛyɛ ɛna yɛduru yi na bi ma se pɛrɛ bɛgye ne nduro no bi na ɛnom wɛdeɛ sɛ kutu sɛ bam ɛnyɛ ɛyɛ abɔkyefoɔ deɛ no bi, ɛyɛ Ghanafoɔ deɛ no bi, Asante man paa ne bia na bi ma se wakɔ no ogya mo deɛ sɛ ɛgya bi kɔ bi ɛgya amadeɛ bi saa deɛ no ho. Wonim sɛ A to Z, A to Z na yɛka mo deɛ mo nsi mo ngye ndi no mímí sɛ bɛbɛ bɛ so bi hwɛ na sɛ bɛ so bi hwɛ a ɛna bɛ sɛ yes, aduro no ankasa no ɛyɛ powerful na wonom a ɛbɛboa wo, aboa wo immune system. Wakɔ hospital akɔdi adanseɛ sɛ wɔnom nduro bi anom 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 still na yɛnkɔ doctors atuatua wo nneɛma bi still na hɛ. Deɛ ɛbɛteɛ na ɛteɛ a, mepatwɔ pɛ A to Z no bi na nom. Ɛduru me mekamfo ma obi a obi nte m'ase. Obi sɛ ɛduru hɔ no nko ara na mebani maha m'ani. This is not hyperbole. Menha m'ani wɔ baabi a mepatwɔ deɛ ayɛ ama me obi ama madi nipa ko no anim ama no ayɛ no ɛna meka ho asɛm. Nti pɛ A to Z no bi na nom. Nipa ko no a ɔnom yɛ no ɔfrɛ me hɛ yɛ maame sɛ manhyia hɛ ɔsagyefo hɛ kyɛ sɛ edin bi a kyɛ sɛ ɛbɔ samani bi ɔde ma maame yi. Mommra na mommɛtɔ bi na monnom. Wonim sɛ obi a ɔnya diabetes na yɛka yɛka diabetes obi mmu. Na diabetes ekum nipa paa nanso obi amfa n'ani mmu. Wopɛ akɔ hospital kyi kɛse no kɔhyɛ kɔtie. Diabetes ekum nipa paa na wɔn ntumi fa ne namba mba. Diabetes wahu sɛ nya wa na yɛ kɔtwa wo ho baabi akwae bi a wada ama. Wontumi nkyɛ wɔ asase yi so. Anka ntumi a wawu. Ebetumi aba no sɛ wubewu anni wo wɔ mu ano nti wutwaa wo nan anaa wo nsa, wo nufu ho baabi na wuwu. Pɛ diabetes aduro no bi na nom na wo ho ntɔ wo. Wada ama. Nom bi na mboamboa wo immune system no na wo nso wo ho nyɛ fɛ. Sɛdeɛ m'ahoɔfɛ no atoa so no, mesrɛ obi wɔ mepatwɔ mennom hwee na na bi m'aduro no manom ano ayɛ kɛse ayɛ fɛfɛɛfɛ saa. Wonim sɛ yɛka pressure pressure paa sɛ obi wɔ wo nkyɛn na sɛ pressure ba na wantumi anwura so amfa ankɔ hospital a, amonamono mu ɔma wuwu. Ɔda ama. Obi ne wo nkyɛn nso na obi frɛ wo mpo ka asɛm kyerɛ na sɛ wo pressure wɔ soro a mepaakyɛw wobɛwu. Pɛ pressure duro no bi na nom. Frɛ namba no a atwa gu wɔ screen ase no. Wei afe na ɛbɛgye nkyerɛkyerɛmu. Frɛ. Wofrɛ ba bɛsi na bi ma n'ankasa so. Ɛnkɔsi obiara so. Obi afrɛ me aka kyerɛ me sɛ ɛkɔsi obi so. Mepaakyɛw na wɔbɔ wrong number. Saa frɛ namba no foforɔ. na gye ɛyɛ diabetes anaa pressure do no bi no nom A to Z biribi biara ɛ yɛntɔ baako nso so nya mmienu nya ɛntɔ mmienu nso nya baako ne mmiɛnsa na ɛyɛ affordable ne afei na ne bɔ ne bɛyɛ den obi wɔ no wɔsɛ watɔ akɔtɔ aduro 100 million 1 billion ɛtumi si dan ɛpɛ affordable aduro no bi nnuro bɛyɛ sɛ 2000 koraa paakyɛ ɔda ama pɛ bi na nom wonim sɛ ɔba ho Wo menstrual pains, ɛyɛ menstrual cycle no, wo deɛ aduru na mpaatwa da ama wo keka mu a bɛpɛ bi nom, cold syrup no a maka ho aka aka no ɛno bi ni. Afei nso so, ɔba wɔ sɛ ɔne wakɔ wakɔdwo nsɔ n'ase etiti no otiti n'ase kakrankra saa nsa bi egu n'ase pɛ cold syrup no bi nom. Wodu nso bɛ na wote sɛ scent kankankankan bi efi w'ase ba, cold syrup no betumi aboa. Nom bi na ɛmmoa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbaa bronya yi 24 free 25 free na ɛkɔ yi yɛtumi de bronya no nyinaa yɛ fɛnkyɛm afei wo deɛ wonni atenka anaa wonni atenka na feeling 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 deɛ edu wɔn mmerɛ na mmaa yɛasɔ mu sɛ atwa o ɔbaa wɔnni atenka ɛna ɔse adeɛ na wɔredi na afe na wɔredi no nyɛ dɛ pa atenka no bi ɔbaa bi wɔ mu ɔdɔ ɔnom sɛn na bɛma butu nso a mepa atwa dan ma kafra kyɛ menka sɛ mɛyɛ o na mmom ho sɛ ɛsɛ sɛ rɔba na ada hɔ bozee ɛhwɛ nipa anim. Ɛyɛ wei na ɛbɛtumi agye wo. Atenka duro no, nom bi na ɛmboa wo. Nana bi ma so ɛyɛ ɛna abɛnya bi. Wei nyɛ afe na yɛnkɔ kyerɛkyerɛ mu. Ɔwɔ Kenya ase, Kenkase junction ha yɛɛ yi. Frɛ no number na yɛmfa bi mbrɛ wo. Eeii ɔndɛwa ɔndɛwa wobɛsɛm sɛ twe. Ɛdeɛ na mepae a meyɛ dede yi ɔndɛwa ɔndɛwa no deɛ. Mepaakyɛw ɔbɛrima paa ɔna ɛsɛ sɛ ne kwate ne bɛrima no ɛfɔn mepaakyɛw. Mma bɛmma mfon te sɛ ɛrekɔ saa mmerɛ yɛrekɔ nyinaa. Ɛsiane sɛ December yi ɛna mmaa gye sika ɛwɔ bɛrima hɔ. Enti ma bɛrima no mmom ɛnka nkyerɛ sɛ ah ɛnɛ de mabɔ adwuma mema wo 50 million kɔdi kwa. Pɛ sɛ doreɛ bi. Ɔba bɛtumi aba abɛtɔ ama bɛrima wanya afe. Ayi ɔba bɛtumi abɛtɔ ama bɛrima. Enti pɛ bɛrima aduro no bi. Ɔndɛwa ɔndɛwa deɛ a wosi yie agyabere duro no wakenya ne ho biem. Bɛrima aduro deɛ ɛyɛ ma mmarima. Ɛnyɛ afei no na wobɛyɛ sɛ medwo nso a na me kwati mu hyehye me. Nom bi. Mesrɛ wo Adaama. Nom bi. Ɛma no hi. Wohu ɔbaa pɛ na adwodwo. Mesrɛ wo, nom bi. Na wo ho ntɔ wo. Yɛwɔ ne nsuo, ne powder. Mpakyɛw ne nsuo ni, ne powder nso ni. Mepakyɛw yɛwɔ Adaama, ne powder no obi bisa sɛ sɛnea yɛyɛ no. Ne powder yɛde nom adeɛ bi a ɛyɛ liquid biara. Obi wɔ nom a ɔpɛ sɛ ɔpete nsuo a ɛmo so, ɛyɛ konkonte so mpakyɛw bɛtumi de apete. Mmom wopete no, Di ne nyinaa ma no nsa, ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu sɛ anadwo ahomakye no ma no apigyapagya ne mu. Wode anom yɛ nko ankasa wobɛhu sɛ apigyapagya ne mu. Ɛyɛ fam wobɛhu sɛ ne bɛma no ɛyɛ kɛse ba, ɛyɛ kɛse ba. Totally, saa na ɛteɛ. Yɛwie kora yɛkɔ no kora mpo deɛ, wonim sɛ saa cream yi hɔ ɛyɛ ma nipadua nyinaa, nipa biara. Ɛnyɛ afei na bɛkɔ akɔtɔ aduro sɛ mekɔ mekɔyɛ body scribe ne ho ama nipa kyɛw. Menkɔ sra bi body to ɛyɛ nku wei bi na ɛfa sra. Nana kɛntɛn bi ma sɛ wayɛ nnuba papa ayɛ nku papa aba. Ɛno bi na aka me body a me body ayɛ hyɛnhyɛnhyɛn. Obi wɔ no ma sɛ ɔpɛ me cream no bi. Cream wei bi na me use. Wada ama. Nnuro no abia nso na menom. Mepakyɛw, pɛ bi na nom. Ɔbaa a wɔse ɔwɔ fibroid ɛda ne yam, na ne dwuma tumi sa. Makyinkyini Bible mu, da bi a meka Bible mu a, yaayaayaya, Nyankopɔn abae, wasa yareɛ biaa bi. Nanso wantumi ansa gyimi deɛ a, na ne dwuma ntumi nsa gyimi. Na mmom yareɛ biaa aka bi a ɔtumi sa. Ɔdaama, woakɔ adwuma abrɛ, wo dwonku, sisi, wo ho baabi, pɔmpɔ, de adeɛ a, frɛ no bi ma so ɛyɛ. na ɔno nso fa bi mbrɛ wo. Ɔno na abom abom mu, de bɛma saa mpɛmpɛnsuo yi. Nti gye wo deɛ na ɛyɛ sɛ yɛde bi brɛ wo na ɔhotɔ wo. Wofrɛ no ma no a, na wakyerɛkyerɛ wo deɛ mu. Wopɛ sɛ ɔba nso a, mesi Kenya ase, Kenkase Junction adwuma mu ha yi ara na ɔwɔ. Nti obiara a wobɛbusa, akora bi, ɔpanin bi, ɔsɛ wopɛ ɛyɛ Gawo Junction a, obiara bɛkyerɛ wo. Bra na bi ma so ɛyɛ, bɛgye ndɔ no bi nom. Ɛneɛ wantumi nka bi ma ɔde no nkɔnkɔ sɛ mama kra bye bye.